Ɔsɛ yɛkye Duncan Williams, ɔsɛ yɛkye no. Ɛyɛ nokorɛ, me support because kurom ha no akɔyɛ te sɛ asɛ mmara ne favour ebinom o. Mmara ne favour ebinom because yɛte kurom ha, nsɛm a amanfoɔ de ɔmo ano aka ɛwɔ social ɛne ne media no so ɛne ɔmkɔ poison obi. Platform si bebree. Ei, saa mente ne nyinaa. Wote aseɛ? Hwan na ɛkae? Sɛ sister ne videos ne sister. Nsɛm a amanfoɔ aka wɔ kurom ha a ɔmo afa ɔmo ho adi no, ɔpani, maame nfuro, maame nfuro. Ah, agrada. Ɔsɛ So ɔka bi. Ɔkasa meyɛ cool, mansa to nsɛm ma no nsuo, ma no nsuo ma me. Ɔpani, hwɛ, ɛyɛ ana ɛha adwen sɛ mmara no baabi a ɔsɛ yɛde to no, yɛmfa nto hɔ. Hwɛ, obi akɔ wia bɔɔdeɛ, yɛde no akɔ akɔtum bɛyɛ 15 years. Obi te parliament, wadi aban sika, ɔnam ho free. Mmara no favour obi, nti na ama atam bia ɛyɛ a metaa gyina so ka sɛ ɛyɛ a yɛnhwɛ yɛn ano kasa. Obiara mfa n'ani nhwɛ adeɛ nya yi problem da, but wano kasa. Hwɛ, wohwɛ baabi a wofiri ansa wabie wano aka nsɛm bi o. Ɛsɛ ohun sɛ asɛm wei a meka ne deɛ, me deɛ wahwɛ a me ho bɛkyerɛ me, but obi ka a ɔbɛfa ne ho adi free. Yɛte kurom a, asɛm a Afia Schwarzenegger ne ho Yɛn confirm. Nsɛm a ɔmo aka wɔ kurom ha, chairman, ntɔkwa a ɛkɔ so wɔ social ɛne ne media no so, especially ɔmo bi a aba wɔ TikTok. Hwɛ, nyɛ nnura akyi hɔ na ɔmo sɛ gay bi sɛ ne leak video sɛ dɛn, ɛsɛ yɛkyi ɔmo. Oh yeah, ɔsɛ yɛkyi ɔmo. Etia mmara o. Nyinaa. Video bi aba saa wɔn. Lady bi a ɔmo sɛ bi yɛfrɛ mi bibi something something, mɛmɛ hwɛ video no, onim sɛ mi dɛ saa. Ɔmo de nnua na ɛboro gɛɛ no. Dabi na ɔmo ne ne yɛ yi saka tuntaali. Fees fees deɛ. Dabi sɛ ɔsɛ wa ɔma boro na bɛyɛ 1 hour 30 minutes. Apani wahu, nti sanka mmara ne yɛ adwuma a, there's no way sɛ obi bɛka asɛm na obi afa ne ho adi na obi akɔka bi na ɛndeɛ yɛnkɔ si n'aboɔ. Ah, den nti na ɛsɛ ɛba ne saa? Hwɛ, yɛte kurom ha, abira na ex president Kufuor yɛ president, I remember sɛ woman bi kɔdidi Kufuor atɛm, ɛfa ne ho di yɛ. Obi asɔrɔ otumi tena platform bi so na wadi yɛ mpanimfoɔ no bi atɛm, ne yɛ mpanimfoɔ nso abɛtɛn na wɔn nso aka the same thing. Kyɛ nti akɔyɛ sɛ ɔka fa ne ho adi ba. Wo a woyɛ akora no, the moment ebi a wobɛbie w'ano aka asɛm bi pɛ, ɔno deɛ ɔni bi, yɛmfa ne nkɔ, yɛnkɔsi n'aboɔ. Asɛm a ɔnka bi da ne yɛ nua bɛrima, asɛm a ɔkaeɛ no, asɛm a kurom obi anka bi da no, yɛwɔ kurom a amanfoɔ abiebie ɔmo ano akeka nsɛm, nsɛm a ɛyɛ awudi asɛm. Wahwɛ picture yɛ da screen so.